Hello, busuafo mu bi bia kwa baba so German sika fie so na so German TV so. Bomode na subscribe to channel no, like video no ma me na share so de be ya unua bi nso nsa beka video no na nyina atimi de abom. Oh, anapai e banka yi nkwa na toye 40 no nkwa na to fa no papa no. 40 no nkwa na toye. Etiem papa. Omam ko 190 de nyame adom omunya bi etuo mbotom. Yenhwɛ deɛ wɔfo yɛ national national ampere ebedwa national nti yenhwɛ deɛ wɔfo national no we air transfer from midweek event number 861 nso ato 7916 ɛwɔ ha 7916 ɛna asɛ wɔ 25 ɛwɔ machine we apɛ ɛna obetwa 1658 ɛna asɛ wɔ 61 ɛwɔ machine nti we deɛ wɔ 61 winning from machine to winning. Then from Kutra single 651. Once a packet a second and center into E 79 16 second and center and also be 1658 second and center to a radio 51 single 6 second and center winning a woho. Yɛmfa nkɔdi free $2 ɛwɔ hɔ na 51 deɛ ɛyɛ 1 to 90 banker na ma me confirm ɛmfama ɛwɔ ha yɛnhwɛ current no nti woba current no a wohwɛ event number 3224 ɔto 7916 owie apɛ ɛna repeat 16 ɛde atwa 58 so nti woba ha saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɔahyehyɛ no ɛwɔ ha nti wɔbɔɔ 7916 no ɛna ɔsɛ wɔ 25 ɛna ɔbɛtwa 5816 ɛna ɔsɛ wɔ 61 ɛwɔ machine nti ɔwie deɛ a ɔsɛ yɛmfa event yi nkɔdi ɛsrɛ event wei mfa ni agorɔ pɛɛmɛ so na ɛso bɛtɔ good na afei ma me confirm ɛma bi ɛwɔ so ma yɛnhwɛ yɛni kan hwɛ wei nso wei nso yɛ midweek hɔ na yɛhwɛ na ase wɔn sɛ wei ɔbɔ 16 repeat no ɔsi 61 owie 61 nyimra free ball nti yɛhwɛ event number 869 ɛno nso ɔto 16 owie no repeat 16 ɛna ɔde 61 call machine which is ne counter anaa ne 10 owie dia 61 yɛnyini mfamra free ball yɛmfa no nkɔdi free banker ɛwɔ free banker ɛwɔ hɔ 61 1 to 90 banker ɛwɔ hɔ kama good afei 51 no nso ma me confirm mfama wɛ 51 event number 3020 ɛwɔ national ɛho so abɔ 1626 owie na 16 repeat atwa 19 nti owie dia ɛno yɛwɔ event wei so wobɛkɔ na 51 na da hɔ free ball 51 na da hɔ free ball good afei yɛnhwɛ wei nso yɛ event number 2998 no nso to single to center box owie 51 owie dia 51 no yɛnyini nkotwa 60 single 6 ɛne ne counter yɛnyini nkotwa ne counter single 6 51 na single 2 no ɔmɛtɛn ne 20 so kama nti 51 no deɛ ɛyɛ against 1 to 90 ame san confirm ɛwɔ ha mfama wɛ aha nso same national hɔ event 3080 3080 and also ato single 8 last box machine owie 51 center box machine nti owie deɛ 51 yɛnyini mfa no nkɔ de free ball yɛnyini mfa nkɔ free banker good another confirmation for 51 being good yɛnhwɛ ha nso yɛ transfer from national hɔ year 2024 year na ɔhyehyɛ wei event number 3197 ɔto 25 ɛwɔ ha owie 71 owie 16 owie 16 repeat no owie deɛ yɛmfa event yi nkɔdi wobɛkɔ na 51 no na ɛdam free ball ɛwɔ ha nti yɛde event wei ɛna bɛka first event no a yɛyie wɔ ha no yɛde bɛka ho good yɛde ka ho a ɔn sɛ 51 da wei so ɛsa ada no so nti yɛba bɛfa wei saa setup na mekyerɛ wɔ ha good wei sɛn single 2 no ma metɛn ne 20 no yes yɛbɛfa 20 no ɛde aka ho ɛwɔ hɔ good na yɛnhwɛ event wei so wɔn sɛ 19 abɛbɔ wɔ ha
ɛde alɔke event no de ama yɛn nti event wei mesrɛ wo pɛɛ me bi di pɛɛ me bi ɛbɛto pɛɛ me so bi ɛbɛto nso owie a 51 ɔkantae ɛde single 6 ne ba ha the following week good. Another confirmation for 51 we nso yɛ national hɔ na event 3094 ne machine me nso ɔto 26 owie a 16 owie a bɛba na 51 ne dɛm ɛwɔ hɔ free ball ne dɛm ɛwɔ hɔ free ball nti mesrɛ wo ɛne 51 deɛ fɛdi agorɔ yie paa ahoɔden wɔ hɔ a wobɛtumi de akɔ against 1 to 90 yes na me prefer ma wo sɛ wobɛtry machine numbers no because 51 61 ɛgu ha no ne mmienu ɛbɛto for winning yes ne mmienu ɛbɛto for winning nti wobɛtumi atry machine numbers no nso wia no wɔyi 51 61 no ɛtwa good nti sei ɛna ɛbɛnya for a full game no sei ɛna ɛbɛnya for a full game no good nti yɛ long term no nie na yɛyɛ best 5 na yɛyɛ best 3 na yɛyɛ 2 dalet ɛna free banker ɛyɛ 51 free banker ɛyɛ 51 yes nyame nka ho ɔma yɛ kwatente ahoɔden wɔ mu yes writers no writers woyɛ obi a wotwɛ lotto no bi a yes mebɔ nkaeɛ sɛ round machine no bi aba round machine no ebi aba na ɛyɛ 5 pɛ nti mesrɛ wo sɛ wopɛ bi a bɔ mmɔden okay so far aka 2 yes aka 2 nti wopɛ bi a mesrɛ wo sɛ wobɛ whatsapp me wode whatsapp me wɔ number wei so 0593673300 whatsapp me na menye necessary document no mesɛ sikatua bi anim nti woba a bra na bɛgye machine no bi na use na nso fɛnyɛ sika de gu bottom fa gu bottom yes nti yɛnhwɛ deɛ wɔwɔ for yɛ national no twa bi di bye bye